Ye nyina rekoso no na amache maame inni fie. Amache nso de na onsi ne maame fom koraa. Esan se opapa ka baabi ansa na yewu no enti ne nkwa na nyina no o maame na wahwe no amwa beye sede ote no. Ne sa enti na woka amache maame a waka amache. Enti na emfa ho se ade resa se amache maame emmaaye a wonkoi. Wotwen no ara kopem se amache maame amoakoa bai. Na akosua nsore nkohia na se enya na tu a maame kuro yi a wosum no hwe fam edwom enano anim enie. Amache oba no a wopese wo ware no woni. Maame amoakoa bisa ne ba. Amache yi na no se ane mamme AKOSUA KUMI a mabɔ ne din mabɔ no ono ni. Maame amoakoa twen amache kɔ ne dan mu. Amache pue no na nanim asesa. Wode abufuo pue tu ne ka kɔi na wanhwɛ AKOSUA animu mpo. AKOSUA ye brebre bedu fie no na kredo kasie bi da ne pono ano na enye asem ketewa koraa. Efio soto kao amache aginu nyina. Amache echi no AKOSUA ma subankuro yi ara di nanim saa ara. Ene AKOSUA KUMI ton bidie wo katamantudwom. Edwakoro no a wosumu amache maame wo mu no. Se bosome so na maame amoakoa akose orekodidwa a ohu no. AKOSUA enu ne ho. Enso aka echi koraa. Amache aware oba foforo. Da ne da nyina afutu a eda AKOSUA KUMI ano ne se fa obuo ma obi biara wo behia no na obiara innim ochina. Enuanom ne adofo medam ase. AKOSUA KUMI afutu sem abasem na yetie yi. Midin edi teacher Opoku abrante. Bomodin se ubedi machi e wo YouTube, TikTok na afei yasan asua bebre. Medam ase. Mama,